Ni schedule ni na aje kremadi na wo nipa edikan doma hinkro hene ya wo ya pre-project so do obi atumu a eme yeye wa fa nyansa onim nyansa kwasia akiri kwasia paado no woje hwe na manta woje pe na man so mi kwasia akiri kwasia we na no Idiara enana kiapia ene so me no asa de ahia ohumi a obetumi afra be breach uba komo ana me pese me no die baako efa ayeyewura na asa tutu abebio opemso na sabe preduasa nananom aman hene bebregu asantemam abrempon bebregu asantemam na nso da bia ne da ni amakwa ma adi sata enya kwan na okeka mrentu asem ene nsem hunu ye tiny de hin ekire wura opemso enu nti ne me no wahia sei ma yenko na yenji yenkrato omo a omso yasene me de dwumedi ebro yenkomra Evergreen Hospital say how be awo ewo yade mu fabra na omo awo se yekoba ya de me pese me no nka nyina ne say edi sata wanya kwanya de bia no onya kwan na okeka nmrentu asem ekire asanteman na me na na apia de meka kire wo say eyeye ahemfo egukuru mu asei ene makwan ma edi sata otimi nya kwan ekeka mrentu asem entro ne niema ede kire nipa every say na santehene opemso abebio na asei tutu abebio sempreduasa watimi ama aman hene wabobo aman hene owo abrempon de ekuro ma ahemfo nim nyina ye sempreduasa eye assassin tonie ono say asante adisa tekeka ensem hunu yentimi nya obi ahemfo bia ma sempreduasa watimi akasa anibre so ohini odai bepena sempa ohini kasa kokoduro nananom ahemfo ewa asante nananom ebra so a kane nananom fasekan ekowurem ekokon aginsase ene nananom ye nananom de omogya to de ama akon aginsase awie yensa nkokon enkoje asase ne bio be nana onipo be soletias na aseti osante hini bia nana mo yentu za nipa cross sa empo senye sekan na de be kwa akon a ye kita telephone mo yeso yenye video ni bi yen kasa sabe e famfremo yete ye no yeso mo kasa be famfremo no so wate ma makwa ma di satan trasem preduasa bogo so ho won trasem preduasa duana pampam ho won trasem preduasa ewura mu ho no meka nsem mentu asem chewura na ase tu abebio because di satai o mana no so bia na si ewura ho na timi bia no ka trasem preduasa konfo bia ni wa obetimi ayi sikadwa anaso obetimi ayi akunya bia free suraba na na madaroma sesa ne ka dia ene aduanafo efri atwea de nananom ka bakosem to wo ma ye bi se ye nim ne se atwe aduan abrade apunchani o ma nsuo krama ya ijakoko twa nano etu eboa wo edame mi bonkum sui saa ebo yi na aduanafo epiepie firi mu ba ye nim se aduanafo piepie firi ebo mu ne ba ye etu na ne se odoma nkoma ba de no ye ni okonfo a obetumi amasa mempreduasa sikadwa afiri se mempreduasa esoro abade a ene ne wo so ebooro mo amfiri bodu mama efiri se nipa be no no so wetia piepie fe den afiri ebuom na wo esemo adi sata ekeken kire me se mempreduasa mo na mo ye ahemfu bia mo di asore etete mu kuro makuro no ene abutuo no efiri se mempreduasa na obroni abetwera ma ye bible se obi ba ya na efe ne Yesu Kristo no otimi nante eposo obi ba ya efe ne Yesu Kristo mempreduasa na otimi otui oyiraye Yesu Kristo sa Yesu Kristo na obaye no otimi ema mempreduasa pa no eye bebre eno de agitum yegisa kasa no tum na okonfo de yegini ntum ebeye dai bibini a wa adwenti se buroni bia no ye frɛ wadi sata bibini a wa adwenti se buroni bia no ye frɛ wadi sata enti papa ye frɛ adi sata te ho a bia ye ura eno ode na asem kono so na nya wo mo aso ye nana se to abebio na hemfo na manhene kane nana nanom de enseka na kwa akon eti se nana nanom adawo meburu
se obi timi tena ne konsuo so timi sori tia santema kan nsem a tan kira santema de a nananom de ne yetwen nananom mo mesu yankubi every se present kakane no a enka nsem se e de akoba enka na nakuba wo hene wo ho bema enka obekọ akon ye wa brempon ye wa man hene na na suta hene na na sem prejudice amampon hene ama hene bepo so man hene ko wu man hene prejudice ama hene kase gu asantememu a eka akọ anka sabri eka nananom etusa ema ye kon akon na afi na na ntokwai eni obio edisi obi so no na no besisi kadwa besisi prejudice na ase tuto bebio eho a ade na nanu ye ntimi nkubi ye ya tra wa ye jehu am ye de sika adwa na mbone me na me nka hensem na me pese me ka hensem nanso adi sata ejina ho etimi ka hensem wei akakraka gu asante ani mu asede a na chese prejudice entwa yi na no madaroma moma mo homene so kire se na nanom ahman hene ne ahemfo a muso mu asante nukure nie mumfa buo mama konfo muso timu konsuo so efri se ye de abosom ne kontokwa ene agi asantema de si ho eti senkenei seven prejudice senke de ebuo ma asantefo ahemfo e de buo ma konfo ene ka di sata e kasei ene ye wo konfo a ye akonfo nyina ye de ani ato mumfra konfo bra se enye sa amamre ne amane be ye fa ngukwam na nka ye nhwe a na nanom se konfo no chesama ati ase a konfo no chibu aboduru wo ho etika disa te kasei ne se na nanom ahemfo asantefo ahemfo munyi abosomo muntu abosomo ntwentwene a enka we na nanom nye acceptance bia wo eno asanka mokọ eye agona konfo no chibu abeduru na nka makoya amamre mokoya amamre na amane de mana ebe ba bia enka eniema bepem afa ebi se adisa tai atsam kura no woka no wadidi wo no ankasa kuro ma boso matem firi se okonfo bia di wo de na tese abosom kura gu ho na wo mko edege eye kuro na ene wo frɛ ho man hene wo frɛ ho sabe bema na wo ka nsɛm akɛse no abosom na kuro no so no ye de wo mo kyeche firi se na nanom ayete se abakosam se obosom ene ye de wo mkɔ akon etu so kuro no bosom wo ha ye de ne kɔ akon ede wo benya ba bia tena wo frɛ ho man hene ne wo ka nsɛm eti dia wo ka se konfo bia ni obetime de na kye se wo kura ho no abosom no ma anya hweti na nanom asantefo ahemfo si ye de amamre ni amane egu kɔ ma yinusuo abompa ye de ache sikadwa kofi a na sikadwa kofi so ebetimi se me prejudice ene konfo no chibu abedum mo so betimi akɔbɔ ni kuro ma abosom no so akɔ ye aye report anase ensaman e de ama wo mu ama omo so asama asa ohini ama nke ebehunu baabi ebesi nanso enen asantefo ahemfo yi abosom ato atwene osofo no e ba bobɔ mpa ya ma ohene be sɔre no ɔte osofo no efie ɔte ne dam inse so obegyina kɔbɔ mpa ye no ama nananom atie ne kasa no ɔte osofo ti be de ene na di sata me kasa ntia ye na di sata de mpesa me kasa ma otsati ase se mo mo say di sata se ye fitia na ekɔ school no ni ekɔ eka history a enti akwase bro no ɔtwere konfo no che ho nsɛm na ene egu book mu a eye history book no enti eno so no ɔbɛwa akɔtete ana oyere se yanka wo de a nkyere se onye nipa wo odoma nko agbore ba de no obo obia ne nyame hyebra se prejudice ode ba asase so na odoma nko so bo akonwa no owode akonwa no eda ebia ho a ema akonwa no eye super natural anase ewa ahoden eti ebia European so ya ene modena to tankuru wa mu adi seta sore a no wo kan sema kase yi ebia na wo ade bi wo ho eda wo nkonwa no ho a ewura na ase tutu abebi ono kora ne bia onibi ebia na ososo de no eye soronko na nso so sabre obeso usua ewura ade bia obeso usua ye de abotre no ti na eko school a wanko bra ho ase wo school a untimi nsua eti senka obeso usua ewura bra ho ase kofom ma ewura so enkyerɛw na di sata so wo ye wadwene se prejudice onfa abotre ensua na sa wo se wo de seven prejudice ene edene anodene entokwa ensema kese de enhia ene beka e de agu yewura animu ase a enya adwuma dabi odoma nko agba ade no nipa ba akopɛ ene efre no otumfo e twedi ampɔ kwame ene efre no otumfo twedi ampɔ era na asante hene so efre no otumfo abebio openso osante hene no
na se wo de say nipa we e de ne e be fra wo abrabọ de a enye yie da hwe yewura na ase tutu abebi o empo uduru papa n'anim a utimu se waduru honhom anim yes uduru na ase tutu abebi o uduru watimu se peduru honhom anim enye te se de wo wura da bi a tumi tim na mu odu uduru ewura anim a sa na hu ensama edi se tate ne kurom okeken se ne ama na kwan se o mra ewura anim a oduru wo bekoto achi ale frisi ye hu ahemfu bi mpo a okoto chia wo mo na nka te se sebe na ase tutu abebi o opim so Debi uduru n'anim a wahwa se de okoto echia ebinom no wahwa yewura kra ba bɛhwɛ n'anim achia no eti nananom mo kan kyerɛ sebe adisa ta se waka bia eye asantefo ahemfo mo so nsɔre bi mo nsɔre nananom mo nsɔre na mo so nkasa bi esa mo kasa enipa tie mo kasa enipa fa mo kasa adisa ta na se de nsam ne fa mframa mu no wo so behunu se mo so mani abre na montra onye je hoje wo yefe sika anwa na ambone fi sese mpradwasa abasna baboro ya eti enyiri mu mpo no ebia eras na se tutu ebi o chen no edi satai akunwa mu so no akunwa no emu odu chen no na so da bia wanya kwan na udidi sabe ewratem nananom asantefo ahemfo bema na kuma wo hene na dwabe hene na mampon hene asukore mampon babia sabe opem so ahenie kwaka de mo so nsore no hunu se waka ba ko a waka dom na nananom ya anya ne saade a ene papa yi opese ontwimfa yeso mo ma ne ntwimfa yeso ni kuro mu no wa anya konfo a wabere enu nti na wokeka saa yentie ohini we yentie ono so adum asem emra ni skadwani na age kremadi na wo nipa edikan domahin kro hene ya wo ya pre-cojet so do obi atomu a eme yeye wa fa nyansa onim nyansa kwasea akiri kwasea paado no wojehwe mama nta wojepe mama nso kwasea akiri kwasea we nano odim kasa wo ebia na pese mama me unya na pese mama asateman sateman ni ntum me kama no kwasea bulldog anya na odi jetu bulldog ono firi na me de besre Ghana bai mesre Julius mesre kache oman se sasebno se domahene wa hwe de yie dia no di kwasea sem dia nana se kotie ba ya de me pese me kan se abojo se we wo hoi ebeto ani ntonwi o ese ni ntonwi so ewo ho no ona ye anim panyini eti se wo se obefu abojo se obefu afa enipa ni ye anim nyina ye ni ntonwi de omfu nro ana mabu be mesrew omo yitwa ye niema so medase ohun ya wetumi afra me preach oba medase makraw